because asante amamere mu na abusuapanyin no owotumi pa because on ejina ewufuo anase on ejina abusua no entem ema ewufuo ne atiase fo ne ya amamere de ne tena so te se abusuapanyin te se de ye ohene de no a na mmom ono ne de ne onsai nanso ya amane e de ne kire abusua nyina ye ho amane or ne responsibility awo ntu be se utu no a ade a wo se obi ade se ne tiri ne se abusuapanyin tuo edrepa cha enisie abusuapanyin tuo edrepa cha enisie. The reason is that oye powerful enti so person otu no a ye wokwadu baako mienu miensa yetimi de gina so etu abusuapanyin sa kwadu no abi ene se atimi gina so edi tu ohene so person otu abusuapanyin a bia wakowia obi ade wabokro no amia beche no bia wakofu obi yire na obo sa charge ni nyina no bia wawia abusua japade akoton sa charge sakese ne yadi tu ohene yadi tu abusua panyin no sansa na ebegina so tu no yakase obo ne charge a na wo de adanse aba yemfa se wo se abusua panyin wakwa akofa obi yire. So abusuapanyin akofu obi da yemfi ano keke because ye fe bibi mere allegation ubetime do wano sebe aka asama to obi so ti uka se abusuapanyin akofu obi yira asese wodi adansefo a kire se ofa obi yire no ye je na ye frɛ ma ne kogina nananum anim bi kura ye bo ne ka ye twa ni nwan ana bia akowi ade no ye kire no police report ni ye bia ye prosecute no odi sa adansidie eba na odi abedi adanse na kire se asam no awoka no enyina so ni ansana charge no mobo a se obi emampa nimfo no ana abusua no na mobo no a mo bono a mo de koma wo hene no because yen hihye mu no ohene ne wosoro na abusuapanyin ne toso enti kwadu no de wode tumi ne ma abusuapanyin no ena mokobo ne charge ekire no afre abusuapanyin no na me be kire kwan ye fa so ye frɛ abusuapanyin so am obi ate ase abusuani bia ni hu kwai e wa asante amamrim se ma mpanimfo abusua mpanimfo se ye hia ye to ye nsa afre abusua na se mibo mitwo no na se abrempon akunya no mu ensem na wo ka no sa e akonwa otumfo ye brempon dwa ana manhene kwa ye fa so ye tu abusuapanyin na me kire mu obia ntimi nto ne nsa sa abusua e ma mpanimfo whether wanyini te sa die untimi nto nsa afre abusuapanyin se abusuapanyin ye tu ye nsa afre ye hia bra ne be yinsam ano enya asante amamre okwa ahini mu a ubetimi aboka say impo abusuapanyin no onna sa invitation no a de entire ye ne sa ne se opese wo frɛ abusuapanyin a sse wo bo ne charge no ko kire ohene na ohene afrɛ abusuapanyin na tiai ohene no kura so ni rights wo frɛ abusuapanyin no se nana abusuapanyin ema na bebo charge bra sa ohene pese wo frɛ abusuapanyin a amamra ni amane ye kwan so age se wo soma jase hene na wakofa na ba na jase hene na ye adanse between abusuapanyin no wo hene ntam se wo ye mfonso ma ye to ye nsa frɛ na me jase hene nam kose no wa ama because se abusuapanyin no a on invitation na obetimi no watwe etwe a eko otumfu anim a na eko ohene anim a ye obusa se na wo frɛ ohene no why na ko frɛ ne baaye o se ohene bia me dance ni ne jase hene ona me soma no so it is the core responsibility of jase hene say se samo abusuapanyin aba na anim a ono ne ye soma no no akofra ba because mo bo ohene ne kwadu no se waye say no you cannot be obi a obu kwadu na won say anya judge what you say ni sa o say santin hihye no ya amamre ya hihye da ho wontimi nka say wo why boni we mi tu ade so na me nsa megina wa wanim na sa bu matan ya nya ne sa anya santia amamre eti wo a wo bu na tan no oni ho kwa sa wo sa samo ne ba wanim enti wo problem wa
you go and tell Ohene no na Ohene no ato ne nsa afre Abusuapanyin say charge ya edi boni ti bra na be ya no enti mu amabo ne charge you should go with evidence kire say ensem no amode bo Abusuapanyin ne nyina waye anya sa obia oba panyin no te se de yo why obia ntimi nto ne nsa mfra Abusuapanyin say omra sabe yanya ne sa enti mame nsa mfa asem ntua so for the benefit of education enye to park intini ye kasa also ka bibi say I just say santen ne pe ne betimi atume metro de ntra o ka asa asem aya adisua mate se ofre no a na o ka se oma ana e man panimfo no mo frɛ Abusuapanyin no a o ho kwaso kaso mba even mo tena asem nim mo se me be ka asem bi on se to park say obi afre na oma this otumfo pe na betimi asa etu na de so the reason is simple on se da bia waka say waka ntamagu Ohene ne so waka ntamagu Ohene ne so okay wahunu say Ohene ne wotumi say ofre no ena sa Ohene no ono so odna say very tight corner because say obi kantam kese agu so a no ka say wo nipa asemesi onya Ohene biemu a opeso wo kire say krono a wuklamu say wo ye chief no krono ye ono ne dia enti bi fie na bontin ne ba bia ye ono to park no wakantam agu so ena one issue amanfo ni say ever since ya to park anasa Abusuapanyin kan tambu na Pakoso hene so no ache asem no wo chia me kwakusu nsem ana rade so aba omu na wo so omu ye mu ade no mde koma sante hene no oka ntam no ye frɛ no entammoso samlante ai na me ka se wo mlante hene social media na otia so no eya me papa Ghpagetv etifiri na ekro emaso bie mu a na se wo ba so bie mu a oto entam so ensu a ye frɛ bibi ntammoso e wo so de boso se emlante ai me so me kan tam se social media me so ya me so me papa dia enti me so metimi abaso bi sa me ka na sa wo amfa amoso a until sa wo de be boso am yakogina bonkro no obi aka na sem no sa wo mfa mo so a e kire sa wo accept defeat say krono eye me to park and I me ageni ma comedia but also what you say enti to park e kan tam kese ya be pem ne Ohene ne mfa mo so reason ti on mfa mo so no me nim bia or prepare ne ho o say obi kantam gu so a utimi nya time na wo so akoye o check say we say ade me de boss wa me di bem papa me ni kogina animu a me ni for o hwe sa factors ni nyina awie ansa na ade be pem so a o de apem so because tankase asem no ye ka de gi ade it's a kana bow a ye ka se bow a wa be lose no ye gi utumi ni timi free won sam forever and we abusuafo nyina enti ni ka ehu enti to park na ye bold akantankase a until say or ye beka one Ohene no entam kese ne nsam awie no oni ho kwa so Ohene no kra afre na okọ ya ne ye one oni ho kwa say ono Ohene no gina ba bia kra ya anobaaba ye sanso na until say beka ntam kese na asem awie no obia ni ho a obetimi aka say watu na konwa so because obia timi kogina otumfo anim say metu Abusuapanyin apart from Ohene no abra entam so abra entam ho etinipa no obawa ko ba okwadu no ono so na wo kire se onye de hia se be wo gina konwa afiri ne nsem no antankase asenda wa onfa mo so no eti ebeye dai na wutu ni wi a wakobu otumfo amane ekura se yatu Ohene no why na this is nebeko enti in this case na in common sense e kire se ye kantankase asemo a etwa asem bia mu until se be kantankase asem na wie e be bo no otumfo be ka se wo metwa udi afra konwa no ho bapamo asem na ka entanhunu onya de si onya se no obia ntimi ntu entwi fantam so enya de bukro bia ye no ntina Abusuapanyin onim saade ni ntina ogina so ka se obia ntimi ntu no gise otumfo meaning say until see be constant kase na sem na wie na ebebo no ana emono no nobody have every right so what you know and the best option for Abusua ne say
so but your fapping woman why tobo the best option on for me but I some na work na ya oda to give to mano woman lion baako obi firi na kuma mu no nsiesie na lion baako enyam yo to mano asem na kodu ba bia ya ode asem na wasom ya ode ade no wo ho kakao mu twa na lion baako na mu say yes me yes ka fo na tia okay flowers na moto no twa na lion obi nyina kuma mu no twa na lion because wa say ne bre o chechem story na ya ode story na obono e ya ode yawe yada na ohine yire payire yire mwadada mwabugu fo mwadada mucha gift ni ntem ne yanko ohine ba yanko o metwa ohine ba temenkan but as mucha munfa gift ni ngusuma no munfa gift me can saka for the benefit of whom abaso no enkomo aye die eye purely additional mental will be enti utia tie ne say me tufo na ebi so abua abusua on say obi wo ho a wo abusua nim but asem kra make onimu da wọ́n sẹ́ ẹ̀yà addition enti ano na wọ́n ahwẹ́ na yà nkyerẹ́mu yà nsa ma mẹ́bunu na yẹ tie media no yẹ ntia nana no bẹ́kọ́ ababesi so a omu ka no wọ́n sọ kẹsẹ̀ ey nana nom ẹna wọ́n akọ́yẹ sẹ́yì ẹna ẹ̀ma mpanimfo nso wọ́n mpẹ no ẹna mpanimfo dàbí abirimpoja ẹ̀nyẹ́ ẹ̀ma mpanimfo ne tu abusua panyini. It is only the core responsibility of Ohene no. Man mpanimfo ne de mobo the charge at the chere Ohene no. Na charge no mo the evidence better to na mo de akomo Ohene no. Enti se nipa mo ne ni wo case ya mo pese mutu na konwa so no. You don't have every right say once I magina mo amanim na mo nsa anya judge. Ya nya ne sa wa asante amamdim. So baby gina eye Ohene nanim na wo so ogina na mo de mo charge bono na yabusa no say e man ne say why say omo ba ye evidence nie omo de nyina so aba na ye wia ono so ayi ne ho ano ansa na Ohene ni wo bibia waka na ye wotimi atu na konwa so ebo no a ansa na waye mu ade na ono asa yi foforo no na ko kire santehene say na me de obi be kire wo say mabusua panyin no waye ne amon say sa mabusua ne yahia ya bo no charge abono ya tu no enti emu ade nie enti foforo amede ne eba nie na je say sa kunya no e ya abrempo kunya e ho asem na wo kan sa enti say until say sa dia ne be koso no oba panyini abusua panyini dia obia ntimi ntu oyi say abusua panyini ube ana say masaka cho say afra no so a obia ntimi nto ne nsa afra abusua panyini po betimi ato ne nsa afra abusua panyini aya wo hene pɛ no ka say abusua panyini mihian wo mahimfie afen so kura na abusua panyini no so Ohene no fra no a onko so Ohene ne betimi afra no afa etuo ho a say ya bo charge bla be you ano a eje so Ohene no enso de dansini ena soma me ekofa ne ba only just Ohene pe ena be ka say na nase ya mefa wo mra ahimfie esan se wabusua for the charge abebo ntibra ne be yi wo ho ano enti just Ohene no ena ba or the report bro na makobo na made because ekwa ahini mu yebusa say ekwa be na monam so amoto mo nsa fra abusua panyini because oye powerful e wa abusua nim eti jase hin le bedi mu because mo fra krobet ma se obi an fra me eti jase hin no aye dansini e wo ahini mu e ma Ohene no so ati ase eti sa na amamre no etie enti onse wo ka se obi antimi ntu no aye simple. The reason is first omo friend no omo ni amamre tumi kwa so omo friend no de etoso mienu nipa esa so friend no enyo ne friend no de etoso miensa wakantan kese agu Ohene ne so enti yen kantan kese na sem ni nwie emo no so obedi fa na obedi bemu a obi antimi ensa yase yensan kokromoti ho mopo entan kese no etwa bibia ensa uya bibi no bi kantan kese egu so a se enkantan kese asem ni nwie ya ene adamata bia no eda
and sir omu pese omu tu no kura no a just ye kan tankese asem ni wie na se enye na asem na se ye wie tankese asem no a ansa na abusua na college complain ama wo hene obeba se nana waba ya busua panyini se ni no waye afei sanka ohene bia ni hodia ene man se kafro ohene ni ohema ni ho a ene bia case we ya base ya no kura se mpese mutu no a ekofekuo nanim which is bia dade so abafekuo na makwa charge na me ho no ya frem tubo na je se ohene teso omufo kutire ene hwan omu fekuro ne dade so abenti evan say ka ohene bia ni kurom ho na ohema bia ni kurom ho ana okasa ni mo ka omu betimi akobo ne charge me say e da kire wan afina meti evan say ohene bia ni kurom ho ana ohema bia ni kurom na case da gidigidi na bia Abusuapanin edi ni 2 minutes si omu a ko metimi akodade so aba omu fekuro ho na o makobo ne charge na bia nananom e wodade so aba afre no na omu na chese mibo na chese asante amamle no ene ye hihye no untimi mfa bi ho enkosi ya akonwa ato ha to Abusuapanin na dabi enti o mega say bia yewura ohene ni krom ha oba panyini ni ho Abusuapanin no oye aniamon se waye se na busuafo abebo ne charge ya tena asem ne so ya tena so no abono enti ya ba besre na se ruma kwaya ya abusua no ya kosie o na bia ya yi foforo ne bia se ya no ya directive from Santehene enti se edo no so ya bebo ne sa charge no e wo se ni nkonwa sofo nyina which is ya ka se nkonwa sofo a ebi ohene wo konti hene jase hene ankobia hene manyule omu nyina should be so omu nyina wo hobie ya no ntina so obehwe ya ebra abusuafo ni sia no onse enkonwa sofo na Pakoso hene owo ni kontre owo mama hene owo jase hene owo hemfo enaya sidnum onse obi a mamu bi because wa betna asem ni mu bie ama obi akase watunu no ubenya amane wa ahini mu se frase no a yes that is also asante amamre na je se asem no mu hu ne tra se Abusuapanin betu no eya brempon kunya ni nti no ni tu aden ankasa enti saneti amza mlante ahine asem ni nyina no like I don't want to go na me pese me busa o ohima ewo akunya no sese ana so ohima ni ho ohima film kakra bi nim ne se ahima sie no na akofa manso aba no on se akunya ne toye no ahima akunya ne toye no Abusuapanin ni gina fa se opeso de ye akunya no embra omu fie de se ba ba bi o na ohene nso pese enko omu so side na omu wo long time beef bi wo ho efu makonyasie no na won say ya ne konyasie de drum bi a mlante yenye mintimi momu nkuro ya ensem bebre wo so no na akofa nsem we nyina aba no ntisi ye ka omu a ko mu tai Abusuapanin ye maame brempoma lum maame brempoma na onuanom ne omu no gina brane omu no omu asepa ne Abusuapanin ana ma China nso ne Pakoso hen no omu so gina brane which is Pakoso fo no omu na atwe manso no eti initially ne kura lumba free mu no so hwe onza na otwe da no mama China no mo ankobi until say enkokwesi Abusuapanin ne no fa asefo na omu no afedie omu no nso abem no omu kwa yie nimiti omu olo enti ya no de me nchirem because eyomu fi asem a eya asem kese ye da ho a omu ka kakra enye no na unim enti de say you say asem bi o ha ese wo hena no ene e wode esa ahenkwa no na e wode esa chiame ano onzo obi fi asem de e obi fi asem ba de mama ka asem we ye kwanye fa so ayetu Abusuapanin ene yesie
amane kwan so amanfo yera nsem no na ema wo frɛ me am ka say okay metimi aboa wo sa aspect no na obi asua bibi afiri mo asante amane ne amamre kwan so nze bia bibi wo na pese obisa quick one na makɔ na bia amato mu dwuma die nso okay me pese bi hu say Mama China mu ko hia wo baabi a enipa ba wa wo mu ye meeting e ma Abusuapanyin kan no social media so say even though kura baabi o ma ko hia krampo no ho no enye ahimfie e ma no na ho no wate ho abakwasem kakra ana ho no enye ahimfie ana so obi na siye e na omuko ho ana say abusua na kasa ewo ninkunya efia omuko a ohini timi ba ona se bibia timi ba ho no ya ahimfie ana okay emrante kakra minima metimi akan no menkom too man de metimi akan se Pakoso akonwa no omutwe manso wo ho for more than 20 years o menhia ena otumfo adawro mode akonwa ne ma which is opanyini kofi wusu mo ena ne wo fa no omode akonwa ne ma Mama China maame enti Mama China maame nso betina akonwa nso hema no ena mema akonwa ne eba se wo suosie ena ono de ma Mama China nua Mama China ne di nachi ne bra omuya maame ba ko papa ba ko de akonwa ne ma nti bro mu akonwa ne be ma no na Mrs. Manso mi ba chotobo wow oh ni obi achola yo Mrs. Ajimai ono be ma layo sisi we buta ebra o de akonwa se ebra om de akonwa ne be ma no na abusua ne fa emu eche ebi gina lumba afa say yemfa akonwa ne malumba ana Mama China maame nso ne onuanom so gina fa ana say de obi kan say so obi anu okoche kakapa be kan mpa so no de ma ne ba be ma so ate ase enti ahema akonwa no Mama China mo maame afrim ana ompesi omu si hema ana Abusuapanyin we no pese wo kire say ebi aba mo ho pen say efiri mo ho abaye ho because ye ne ye ade ase omo manso ni nyina no eno no pese Abusuapanyin pese eba ono ne wo faase wo oba ho ena Mama China mo so pese eba wo mu so omu nua bema no oye ohene no pese won so eba ono no ho ye na nam so a entankese apie mu no say na ye akonwa na ma bedi bia mo se mo beje de ne be kan otumfo entankese gu so say akonwa ni nyina ba ne be ma ni nyina ye dia enti ye agi akonwa no ye na ma so da ho nyina uti that is the story me masomo ache minima se ni mo nyina fa fi ho issue e anti asem ni nyina no asem bia ni ho asem nyina no mesumete se media but okwa na mesumete meka me de we do hene abecheche mu e de amaye wasisu bia se kwasi bi wa ha eye ema na o multimedia no so ebinumu enima mamle no o mu kofa yewura anu asema o ka ebra na mampo hema ya maame na yewura sante hene ka se ema o mu ofie otumi se o mu sie akunya but ema no mu nte enoma bi ase o mu kofa audio na no mu bo no o mu pese o mu kire se yewura sante hene ka se ema o mu ofie e wotumi no eno an no ma fan se yewura se ema o mu ofie no o mu otumi one aspect bay die tumi na man wo wo education bi abetim da kire e wo bra ye ka se ema o mu ofie e wo tumi a eye sa na tie ye ka se ema o mu ofie na enye oba bia asem ne ye ka keke o ye pese ye kire se asante amamle kwan so se akonwa to na se ohema wo fie ho a ohema no na e wo se wo yi de shebrantie ya ye dini bedi akonwa saa kwan no aso na nam so a ema Mama China maame enam so odi akonwa ne ma ne ba saa ne ye pese ye kire enti ye saa enti minim bia enye wo ba bia se wo ba bia na dabi oba panyini a o ma dwene o mu se maame mbino wa fo wo fie ho no o de wo tu dabi enye saa ne tie eye oba panyini ana ohema wo fie Njega se ma wotumi a Otumfo was talking about general and I said the core responsibilities of Oba Penyini or Hima on say ho
wa asante amamre mu no se kotoko hene tenase a oba bia oyo oba panyini because otemanhia ohima ye ba ko pe one sante hene into okase ohima ofia okase oba panyina it represents ahima fo ni nyina a moda enhona no ujina na kese bibo neze ukoduru yewura nimu a untimi nkaka se ye hima nie there be oyo uduru sante hene nimu a sante hima pe ohima one ne sante nyina ahima nti ebia Kenyas ebia asemko ebia Pakoso hima akora no a yadu begina sante hene ne so Pakoso ba panyini okay ayese Tupac ko menhia ko ka say yewura okọ represent ayefufo bi yewura awo ke dwan no on say ye wode ye ka ene oba fi a etumi fo na ahema okay ye mfra wo hema ye fra wo ba panyini e wo bra because of baby a yes anti let us get it clear nti enya se bia as akonya bia wo fie dia wo hema but ko dru menhia yi fie dia utimi from so yo hema on say you betimi afro e bia wo kwa mi no na dom pass na ekono metimi aka ba wo begina ahini mu a ye fro dom pass ba panyini pacho tie ni ye okay enti wo hene kasa kire hemfo no a obga se mampanimfo a mo mampanimfo mo deda mo nkonya ho no omu ne wotumi referring to ahemafo no but also atiase oh yeah matiase pa matiase enu na Tupac ko ka bia na no yi ni ka no okay enti emrante on say education there obi so betimi abeka ne style that enya yesua there me there mi nim na machiri mu no and odo obe say opa asam no America no hwe me mpese me play me ho aka asem bia say nyankopon ya adomo a ye behwe say obi a oni mama mere bia beti omo na so say you may have the case 7% am pre bia mo obi bia bo de betuto park by man fa right channel no into one way ya obekwa babiem on the 12th or on the 11th no you will hear a different story. Or they are some market on the walk because obi betimi atu omu for say e kwan amafa so amoya ade and e bia enye ne kwan so what you say on say sometimes you may have a good news and now you may have a case but when who ne ka wa himfi a wo ba wa konya amane okay I see. I said enkrofo ma request ye be self ekobe 50 ebinum wo question bi obebusa obetmanya akonya kakra for just one question maybe 2 or 3 questions menche be 5 match 5 means me for more than 5 na makono atu our program so okay but omo ba question mani nye tientia wu na okwa no ba cho show phone so ne bisa question no ba cho kwabna si for me kwabna pa super ana superstar. Okay. Operation that we had. Nana Jimai. Yo. Emrati ahene good. Busa one question na yenko. Enti eya ohene ba. Professor maybe say nti na no kire say ye Tupac asemun abai eyo ohema no ene ohene no na wotumi a ombetumi ama na step down ana it's important they do that and it's important that Mrante otomenka metonka oso obeso obusa say
Your answer medical and clear say Klum or you do or him out. And the bit now or him no crano. And you so solid hours were two no. There be as I say, oh bonny charge. Now or him no smajas and mock of friendly by him fear. Now only on penny what's not here. Now a man penny in front of the charge and a bono. No yina no, or yina no ya. And sana se wo di fa mo gina amambere so na motu no na mu wi a mako boss ante hena man ye enye se oba panyini bia betimi afre wo hene se ye problem bi anya ne sa wa asante amambere yes yo ahene ba medase next question me bo me mo asimoni ye why no hwam mpa twa me question ne say na ukasa no ka say Abusuapanin Kofi Usu the first and the second the besemu say Abusuapanin Kofi Usu di no enkonwadi ana Owusu no da wo mu fie enti ne bra panyin no obebo nkuro twen manso mansia ne yefre no opanyini Kofi Usu am say beye abusuadin enti we so bae no nso de Owusu say bi enti de odi kai no ne yefre no opanyini Kofi Usu na we so say enti anti coincidence o akonya ne bia abusua madin bia say abusua bia so agema ma enti we di agema we di na bia dafie onti die minim no ba de na oteso dada no sa na yefre no Owusu na mpacho ekwo na abusua na Abusuapanin all the drama ekwo na abusua nyina Abusuapanin ana say just lumba abusua just Pakoso ni lumba abusua nko a dabi ekwo abusua no eso pa ebi wo nka ebi wo boase ebi wo ukọ ayikwa mu a kuru omudoso omaba ahwete na obia ukobia so ababia so na Abusuapanin na oda no na omu nyina sa hia Abusuapanin ne Abusuapanin Kofi Usu enti ukọ Pakoso fo no a omuso Abusuapanin so wo ho okay omuso Abusuapanin wo ho no Abusuapanin no ono so ye Mama China mo first born I think so ono so yo mo first born na ye omuso Pakoso fo no so Abusuapanin to omu nyina Abusuapanin fo no nyina Abusuapanin enso ne Abusuapanin to park but what ya that means me nti ameka sa me ye ko na ni it's not just me Abusuapanin kura no ona to park na ye Abusuapanin nyina in all me ba chotie enso so ye dem ye wo ekona fo ewo kona ekona ekwo fo ho na ekona fo ho but I see etinya ekona nyina ewo sabi asantema mu nyina okay ha demo ye wo abusua bi a ye firi omu saa ho ekwo fo a obi ye kona fo ene di akonya no matse me that's a plan okay emanse my music already na so tu kantia ye hia na ma be say ya ma mo bi fufu okwa no ma toda na se wan na be busa question nko onko wia na ato adwumade ni so next question Bepacho ohine ba na mi peku me busa say sisi no Mama China ma mi fi mu no sisi a omu ni ehima bia wo ho no mitie wo kasem a say apart from Pakoso hine ne ohima no betumi etu Abusuapanin no obi eni wo betumi etu Abusuapanin but osana na o pache o sana anya sana me pesa me kire sana amamre ne tie obi antimi I just unim say empo Pakoso hine ewo ho na ohima wo ho a moment ya ohine no Abusuapanin be kantam agu so say wo unyami mboja no untimi ntu na konwa so until see akantan kese na wi even wo you ohine kura na untimi ntu no I just want ni kobon kro o the boss okay question bi ani wodi a ohine we dey medase pa na ye nto adwumade ni so because question obia ba won ti okay but I am the say onsa na nse na me kasa ya che na nso ente ni biere ni ameni ti ani adwumade ya obi wa that ni biere because unu obi have a very healthy conversation na ya na ye say bibi say nanka yenu ya bia wono nso ni mama mre no nso aba wo so hene ba me so madwe se ni nyina yesu so age ye nchiri ma no aya se nya abotrek na yesu ade so ya nhwe ye
na ya the emotions ene ya woni ade a wa ya na na mo make judgment bia no a what if you say ena man pedi mfosi wo mutu abusuapanyin na ekọ manhia ana ekọ hina na nananom asa da bi entankese asem eda ho a obia ntimi bypass entankese asem enye bi foforo entia nipa na waka entankese no yes ye ka ho asem wie enti se obi betimi atu abusuapanyin na yes ye ko kan entankese asem ni wie ema abusuapanyin difo ansa na ebia obi betimi atu no a watu no. That is the procedure. Enti yana nana mpese enti asiye ye adwuma na obia tene ho ase enti brante ye ne meso medo ase. Da se pa obia ni question biem. Cause minim se me network na nyo. Tina o question. Eh Mi bisa question e omo ma ben na ntimi. mate se Akosua yakọ gamanche. Bana manche ho na ehwo asem te sei. Atina ehwo no de enyama ho. Enyama ho me ka de eye ohene ba kan wo question bi a ekire wa adwene so efa sa amamle na asante amamle na mayehu. Okay, because see how me bedru ha. Yeah, Tina me for later. Yeah, yenwie obecheche no mamuaye. Etine atene ma minsi. Yo. Mom was obia ni question biem. Ma fa nkofo wa fo mo mpezo mbisa question pa so. Me hu mo na ma fa wo mu. I'm fast simply misandre so question. Okay, oyene mami ja na ko na ateze network na ntimi MPQ wo mu. Okay, me so me da ma se e be kire massive mu kakra at least so o kan asem wie no obi anka antimi anya asem mu na asem na o kan say obi atene ho ase on say e ya adusua nti o kire mu na say obi atene ho ase ya na questions na ntama nti mani age nti kakra me so me pese me kana no nti me da wase. Okay, me so me da ase pa me da so hene ba that's nya mi shira abusua yanto a ya dwumadie ni so yanto ya dwumadie ni so me sa ka me di be wie na mafa obia na musuma ba kire ma adwene Pakoso hene a wote suyi na busua ni twetwo mutwo pa line no ye mienu line ye 2 na line ye 2 no mama China ni nwiane de wote akunya ne so no one na ekọ one ni mienu na ekọ ena Abusuapanyin so no di adedie no wo omu anchen no eya Abusuapanyin ene lumba ena brempoma ena Faustina na mama China no obo tatis game ewa abusuanim kwadwomila otimi di ade ma ne yeye kofina owu ye no otimi di ade ma ne yeye na mi wura abusuanim aka asem bi ade akyerew wa wonte ye no mi breaking news no di ama Abusuapanyin a wate suwei wanim amamre ne amanye wo fie opa ohina wate suwe Pakoso hina wate suwei akunya no aye bibia wo kakra ena Abusuapanyin de ntam na agye no na ohima na woni suwo no eya mama China o maame ena na wote suwo na abakwasem kakra meti no fie ho enie se aja lumba asem enie ba bedie mama China nyi na so no ntie asem no yie ebra akunya ba fie ho na ya aprapre no na Abusuapanyin na wada o to park ne nananom mpanifo no no mo twe manso bi etino mu hia mbo kakra saa tam no mama China maame ena na bibi kakra woni nsem na eja busia bone ho kolibani ade ena according to nipa wo yi masutire ni mo e ma meti asese mama China mpodie na onsem fata mama China maame onsem fata so odi akunya no odi ohima e wo fie ho na ekoye se omu besom efie ho
Mama China wuhu ni saa no obesom ema Daddy Lumba abusuan eye Abusuapanin to pack ne nananom yekofa omu betena afie ho ema omu besom ye na esom ni mu no ena awo ebe mu anu mu dani abusuan because atete no ne wa de shefo ho a omu nsom ahene mu omu nsom ohene wote so na emom no e wo se epe obi ma ne som e wo fie ho aprapra be sole anopa no na ade shefo no ye fie o se saa na ya deda na omu be som dadada no omu be som akunya no tetete no bo se mi hu fie efie kura de fie ho da na enko omu ofie ni ana o ma pra saa na etie no ma konsuo etie ne yetimi ko yekoskuu a ne yakwakosa bi ni a ensuo no nye ne yakosa ye eye omu kosa ne purpose say omu di siwa ma ohene sole a wanya bi adwale etie enso ye kwa ne esense etamu ni ntino adonkofo na afeli nsuo ni ma ne enso yakwakosa bi ne enso di koskuu ne adwale ne ekọ eti esom no akunya ne de ho no ye na enya benefit ni bi wo nchen because na asomfo e wo fie ho ebi na esi Lumba abusuan ni no eti Mama China mabusuan no omu ba som fie ho Mama China simeboa opomla onfa meboso Mama China o ma amena sefo no omu ba som fie ho ena o maka ho no maya abusuan now abusuan ni mu no ena omukope abusuan wo Mama China maame wona ne nsem wo bi kakra ena ekoya aprapra na ja odis kan bi bua abusuan no ena omuhye ne bo mane de yade ni si ohima no eto ohima ne yade ni si ye no Mama China wote owosisi ayi o maame ena wawu afiri ho no eti ye pe ohima afoforo eti Mama China nim se sika o maame de bo abusuan no a otimi di nya adidie no na mi ntwamu no Mama China maame a odi ohima no ena odi ni nia se ne bo edi ni siye on ne tisu sisiye eti di otisu sisiye ano ono so peso odi ni nia ebesi ohima no na yese akunya no ohima ne enam ni lemu enna ono akasa ni lemu ena hene ne so nam ni lemu na se akunya na akasa hura kwa akosi adonkofo mo ti asem ni mu ye pa ene me kawo nsem ankasa eti eba se akunya ne ya prapra na ewo fie ono ena Lumba ye na adwen se oye de hyekan enu nti no okopra akunya no diema eya ntamkase da ho na Lumba ankan wi a okoye no saa time no de na oye Abusuapanin na wo se wo hwe no odi Daddy Lumba esisuo no ena ono so koton akunya no edima obi fufuro nese saa time no na Lumba ba na yitiwuni na ahihye na wo pe na se emfa saa ena omu wo Daddy Lumba kunsa eto ma Daddy Lumba ye deshiro a wo se ko ne di akunya no eti Tupac ya oyi ne nananom ne wofa di ofiri so no ama we ba ye no ono ena bo Daddy Lumba abrosa nensam de ofie ho pa edi Tupac ya obai ena wo so ono mistake a ne nananom ye no onye biemu da because ne nananom ena ma akunya no kokodi baabi ena ohima nso so akokodi baabi enti efie ho no nipa wa so mudi ohima eya brempoma Faustina Fosu omuna wa so mudi ohima akunya no but enam say Mama China maame edi ohima no ntino Mama China nim say or the politics edi sika kakra edi be manipulate eye omo ya de hye no against Abusuapanin to pack na de be ade no wo ye wode ntitimu edi aba ade hyekan no
Mama China ntokwa wo kuni nyina no okufo akunya no se beba ono no side eno Mama China na akasa ni nimpefe se no ye donko na sefo ne ye donko wo fie ho asem kase pa na meka ne san et Mama China pese wodi ni sika manipulate abusua no na ntokwa adeshefo na solid de tia to pack it Mama China game na wo play no o play dirty game e dey ama to pack and to pack is so who say Mama China no e pese o play na this year no wo mo metimedi akunya daache no against no na hwa na betimedi akunya daache kodwomila timidi akunya ni bi akwatetia no otimidi akunya ni bi Faustina ba no onso timidi akunya ni bi Faustina baba na no onso timidi ohima akunya ni bi ena brempoma nso ye etimi ye oba panyi otimidi ohima akunya no enti ka Mama China de enka ohima akunya ne de enka o mamu bi nsema wo ho no to bo ase be piepie nsem so de akere ensem de wo ho pa na ya dom su kwa wuram enti de Mama China ye ni na no divine and tactics game bi and wo play bushia no ti so play bushia ni wie na ko mo soli tia to paka na ko anya kwan e de akwakwhyo enti wo hwemu a Mama China aden na ontimi nsamai Abusuapanin nkwa himfie na wo de yentwa asem ni bi mfa ni adanse adentina se de Abusuapanin ye no se ko atomra anase wo tietia amamre so a anase Abusuapanin onim de oya kabos ahemfufo ni bi no krom wa santimamu no enke bi kura be sole se Abusuapanin de wo ye ne enye but omuni na no dodo na kasa enim se Abusuapanin wonna mamamre kwa so ene ode ye na ade asem na muhu ni sa no enya asem keto eti de me pese me kema mu ti ase se Abusuapanin na wode wani ato so se ye betimi atunu no enye easy se obetumi ato Abusuapanin na omu kro se ometo Abusuapanin no they don't even qualify to go to stand in front of Asantehene omu ntimi krampo nko aye omano keke entina Abusuapanin de wo mu se na ono Mama China no oye hwan se obetimi aframiye senia ye bra panyini ohene ba kire mu e wa amamre kwa so se even though krampo no ohene Pakoso hene so obato ne nsa afra Abusuapanin a agese jase hene e na akọ Abusuapanin nim senia be ya obenya danse sa asem bi ba watime yimu adanse se meto me nsa frɛ Abusuapanin ma jase hene ko frɛ no na emom no wa ama enti nsem na da ho na ema boni fo ni bi na omuti media no so a wo munim hwe no Abusuapanin ni no no so na wo yo hene a obetime too easy because Abusuapanin tumi ekuta no onti akunya so eti so utu na ye nworo ne namu mpaboa anase ye nyi ni chiri ye infinity so but wo yo hene dia ye be yi uchi ni ye ni aworo namu mpaboa na ya kwawntoma no krama ya bo tutuo eti Abusuapanin no wadane bosom ene tifie ho eti so wan hwe yi a obese wabrabo eti so obitu baabi no okase ai Abusuapanin man pedifo na ye betu na dikambu sase sa kunya na wo so betu Abusuapanin no afri ho no eye de ba kunya okache o se dikuru a ena okache se dikuru de obetimi atu no simple dikuru akunya ubetimi atu ho Abusuapanin simple because dikuru akunya enkotwe afna ana pompon so bi enkosan ma Santehene tieniye pa difference wom eti Mama China esanse wonim abusua na mamre ne amane a wofi ho no na onye de hyekan no onim de ekoso nti obie na no a na odwe na num because onye de hye wofi ho
Mama China nya di hye ofio enti sa wote abontene na se umini mu kikaw na okwana nkwa fa ujimi kwatena ase na ka wanu tu because unim dia wo ka ye kan sie no ye ka abrempa kunya dada de lumba mu fie enye di kura kunya ne ye kan tie ni ye difference wom enkotwa baabi mfa nkonkoto baabi say yes say Abusuapanin utimi tu just like that kaka ho say Abusuapanin ede abusua bi mu a akunya ne ya abrempa kunya ana say ye ma hina kunya ni tuo enye simple ededa mo ano say ye beto Abusuapanin no woni hwan wo koto Abusuapanin di brebe ne kutawo so beto Abusuapanin na wo krampo na wo kasa no abusua no mojamu no ufiri hen wo ya die ba sini wabusua ni firi hen obisi social media family members come and learn but I say omumla mesua de enti Abusuapanin to park oto no so biena no kase nyewura santehene ene betimi atuna odika because ansana ni freni be to bibia bo no na ne nan si bibi so ne nan si bibi so ene sei ebi ni sei wa kan tam de age ohene no enti ohene no krampo no ni tikeka onfa moso so many years ni onfa moso ohima nsusu ni ho se ko ohima tiasia ena Abusuapanin enoma mu be de kakra e de amano ba we no whereby say ohima ni ho ohima awu nti aka se ebesi ohima no enti brempoma anase fosina fosu wonim se onu betime di ohima no now me twa adress bibi so o se bra lumba asem yi kosui na Mama China emfa ni munjimu sa ahensem no ko up and down omu ko court up and down no Mama China obasi ni nansiya because na wo hu se obetime use that time no e dey divide omu mienu odi ni sika kakra e be supporto eye brempoma and odi mama nkran no it was the divine entities be and odi baaye now what you done Mama China ankobi sa time no na omu kama nso sam ewo baby nti Mama China wa anko Mama China daddy lumba tiasie no na Mama China maame ene daddy lumba enye fine no kra na make kire no na Mama China e maame na one daddy lumba enye fine because na lumba pa hinie na di ene Mama China maame nso so e peso de ahinie no e de ma obi foforo ensem wo fie ho papa ensem e wo fie ho but woni mu a no maka wonu atu enye se obi ti baabi a abusua na bo asesa na omu chimie nti no woni maka wonu tu okwa enkwa bibi na somu onsa wo pra o pre ko wani ma entimi nko no akopem bibi asom adentina umusa ho say na Mama China enyo maame na di wo hima no ana na won kantam na yen hwade ka obu ba bi oba wakoda ti asenu yo Mama China I put it to you kantam fa gu Abusuapanin so yen hwade wo ni na hihye omu ho ensam hihye omu ho but omu timi nka ene me wai kronani enti sa wonti baabi na ya ho se wonnim nyansa na wagimi a na wonnim de ekoso wa abusuanim konutum na ma mitwa bi mfankyira wo ebre omuko pie ahimfie omuko ye no efie ono omuko hia ye no eho anya ahimfie Mama China maame na si sa fie no
tie ni yie na mama China maame na bibi wɔ ne nsɛm kakra efie na omukɔ so omukɔ na omukɔ hia meeting no wɔn sɛ ɔhene bi amatenam saa ɔhene na wu no ɔnka adease ɔnka etu ahene ne esi ahenefoɔ no ɔnka ho ɛna mi hwie nsɛm agu hɔ wɔn mu nim ne nim wɔn mu nim asɛm me ka saa asɛm wɔn mu nim asɛm a me kan Abusuapanin to pack onye easy person so betu no especially brempo akunya say ekuta no enye easy na ono na se fata ena oye ade sini toji eluntina na ni eden no eluntina omuntimi nka hwe no because omunnim amamre omunnim history da fie ho ena me bo Abusuapanin history no ena de a kire wo etimama China oye donko ofie ho o maame obesomye ene nsem wa ha mame fa nkrofo ni bi ebra wo nso atoa so